Untold curse on Dormaahene. Me say Nana Dormaahene wakoka ba beta. Wakoka na waba beta. Me say Dormaahene jinufue wakoka ba beta. Oye kwasi apa. Ye ni mu. Se wa jimi a se sikadwa so a bra. Na kokko kire ba bi sikadwa so. Se Nana Dormaahene se wo se wo yo hina wo ti akonya so. Na woni nyansa pa. Sikadwa no bra be kire bi so ye. Se ye ma na wo twumi na Dormaahene se wa ma me kire bi sikadwa so ya. Wo beti kokko teta wo kwasi a. Tinufu hene te se wo. Madam Ebru na Dormaahene okoka bata. Na Dormaahene okoka beta. Na mo se won ti mama be kire bi sikadwa so no a. Me du ja Dormaahene nsuo nyina. Kumasi nsuo nyina. Nsuo bi ewo asantima mu nsuo bi ewo Dormaahene obu nyina edu ja sansuo. Se wonni na jimifo hene te se wo. Se wa ma kire bi sikadwa so no a. Wo jimi no wo kwase am ebebo so. Ige no ebebo so. Wo kwase a. Ohini jimifo te se wo. A wato boys bi online o mo di asante fatam. Wo ye kwase a pa. Beti Antoa habra be cheme. Beti Antoa habra be cheme. Wo ye kwase a pa. Jimifo te se wo. Me say de bia me shempi jama sa no papa be abedi watam because wo ye jimifo hene. El jimifo nyina hene. Ene o hena ne ketrema butu Dormaahene. Wo kwase a. Wo me say wo kwase a to. Ye jimifo hene pa. O chala papa e besa aba. Na madam Ebru Dormaahene na sefo nyina jamu. Kwase asema wo di nananom. We say to am kire bi sikadwa so na nananom. Won puni plaza si we so wo kwase am panyi pa. Abuo funu ti se Dormaahene.